aduanan wɔtwe 1948 yɛwo no ɛyɛ November 17 ɛna yɛwo ɛyɛ Obaapani ɛna waka nkyina gu ɛyɛ October bosomi yɛ wo mu yi ne da na ɛtɔ so aduonu mmiɛnsa 23 October ɛwɔ ɛyɛ nkran yɛ enti anka yɛhwema na wɔtwe mmienu ɛwɔ yɛnim ɛdi ba bɛwura bosomi November mu no ɛna Obaapani Nana Kunadu Ajima Rollins obenya mfihia aduoso entia mama ne bo esi Abusia Nana Opon Checheku the international reporter ɛna yɛte ne nka no na we nyina no yɛ nsɛm a wɔkɔtoma ne yɛn ɛde free Nana Kunadu Ajima Rollins ya sese wanya ne ba bi kro na nkasa ne fie yɛ won kran ha wɔkɔ hɔ ne yesi yɛ ɛno de asom yɛn na e was asem kroya ho MPP amanyoko no so atron krata dia babontin a trotro panyi de ma amanyoko yi Agyeiwaa Justin Kudua Frempong ena ne nsa ehase wo kyese eno ada wo bra won mo ete sasemi no bo wo mu pusa pa nti wo de awerɛho se ebusua no ese wo mo yakopa na wo mo kyese se ehwe mame Agyeiwaa Rollins a ono ene na ye founder at the 31st December Women's Movement na wɔkyerɛ kwanya maame afa so de aboa ɛma emudie ɛwɔ memu no yɛ ka ɔse yɛ nkanwie ɛni nti wɔn de ɔyawa ne awerɛho ɛka kyerɛ ebusua sɛ wɔn ɛnkyekye wɔn ɛwerɛ wɔto so akyerɛ mu sɛ maame efiri mmerɛ a ne kunu Opanyi Rollins na ɔyɔma mpanyi wɔ memu no sɛneɛ na ɔne ne wokafo sika bɔ mu ɛyɛ adwuma de boa ɔman no ɛgye ɔman Ghana si wɔnom no ɛkama yɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛtimi ɛma maame ne hu sɛ sɛnea wɔn yɛ wɔn adwuma no Ghanafoɔ ani aso na wɔn sɛ MPP abanyɔkuo ne deɛ wɔn de ɔyawa ne awerɛho ɛna ɛsɔ saa asɛm mu a ɛna no pɛ yi a MPP abanyɔkuo ne de sankrata yi aba yɛkenken bi de ama mo na wokɔ kyene yɛ batan amanyɔkuo ande simu a wɔn so atwerɛ krata no bi de abasa ya wɔbɔ emu amaniye yɛwura fifi avekwate wɔno ana yɛ general secretary ade ɛma NDC amanyɔkuo no ana wɔkyerɛ sɛ wɔn so ade yaw saa ɛna ɛde aso asɛm hu sanse wɔn mo ana anwene ho da sɛ adanse yɛ te sɛ ni asɛm wɔ te sɛ yie no wɔn bɛtena ɛbrɛ te sɛ mu kyikiru na 2025 aka bɛsa bosome no mienu na afe no akɔ na wiye wɔn kyerɛ sɛ anokwa afe we baeɛ no abɛmenemene ɛni nkyini pa ani atwotwo wuro na ne nyina mu wɔn hwɛ mu a ɛyɛ maame Kunadu Ajima Rollins maame no ne dwumadi obedi yɛ nyina no na ne fa kɛseɛ no ne gyina ma sɛ yɛntete ma yɛma ma mo wɔn mo so yɛma ma mpagya na nkodan so ne akyire no wɔkyerɛ sɛ na saa de no na de na koma so pa enti Ghana bakwasɛ mu de ɛnya de maame ne din ɛbɛtumi abɛpa de afiri mu da ɛne nti ana saa 31st December Women's Movement ne kora wɔpawo ya na wɔde ɛhyɛ mu kina sɛ ne yɛbɛyɛ na Ghana ma so yɛbɛtumi nya baabi pa asie na wɔsɛ wo yi sɛ wo ɔma ma abɔ wɔ mo so no a enwoma sua no wɔyɛ na famu de afei ɛba no ɔman ne economy no so a na no so no wɔyɛ na famu de afei hyiamude bie no wɔn mu ana yɛ Ghana hyiamude a na wo hu maame Agyeiwaa Rollins ɛwɔ asie bie we nyina no kyerɛ sɛ maame no wankasa no sabio efiri na bɔsie bɛpem sɛsɛ no ɛnya de a na Ghana wɔbɛka sɛ wɔn de ɔba bɛyɛ ne de ana ne kunu bɛyɛ na famu de nti no de aka ne yɛ ɔmo maka de anto obi anto aso wɔse ne nyina mu no no wɔku ne ho de ma Ghana ya na wɔboa wɔ mayie papa na wɔkyerɛ sɛ wohwɛ mu a yɛpɛ ampanyimfo twotwo wura wɔn ɛnam wɔn nsa so na NDC amanyɔkuo no ankasa tintim yi a maame Agyeiwaa Rollins wontumi nka na wonyine din emfirim ewom sɛ na ne kunu ka ho de nanso so batan no wɔyɛ na famu de pa ɛde boa ekosi sɛ menteme wase ne nneɛma kakra bi ɛkɔ akyewakyewo a ewie kyerɛ wɔyɛ so no ankasa ɛbɛte ne party yɛ no ɛyɛ NDP amanyɔkuo ne nyinaa mu okura no na ne honhom na kita no na da yɛ so no so nyinaa no na oso ane gina NDC amanyɔkuo no so pa sanse eno na ya amanyɔkuo no fapema na wogina so a wode ete ne party na akanwo bi ama amanyɔkuo no krakra mu no won mo kyerɛ sɛ won de yawo adwadwo ene osu ase abusua nyina sɛ won ma abusua no yakɔ na won maka sɛ de atwade ampode ma yɛ no wasa gina de a yene ni nkontabuo bia na obi anso ni nkyerɛkyerɛmu sane ye wɔka no no wɔso obi abɛkɔ na kwan abɛfa so abɛkɔ no aya na no na huhia na yɛn na nyankropon sesesa bio maami wanyare korampo na hɔ anase bia ne ho amɛfono Ghana ansa na wofiri wɔ mamu na ne nneɛma wodo ɔbɛyɛ nyina wotumi yɛɛ adiwie na mrase badwani a ogina hɔ ma de hye ye wɔboam abato mpɛso aso
ɛyɛ onyanfo Kofi Adams idi wɔn kuro yɛ ɛna yɛ soafo ɔhɛ sports and recreation so ɛwɔ man Ghana mu na wɔn say na ɔyɛ pani ano wɔkasa Edema Rollins abusua ne mmerɛ bi ansa kura na ɔde bɛfa mu a abɛyɛ national executive ɛwɔ amonyoko no mu na ɛba ayɛ yi amanfo ase hwɛ mampani kane mampani yere yɛ asese yɛ ka ne ho asɛm yi na wɔn mpɛnsɛntwerɛfo asɛm baako sei sɛnsɛntwerɛfo bɛhu ne baabi na bɛka sɛ o maame ɛne yɛhyia wɔ ha yi deɛ na bɛka kyerɛ Ghanafoɔ wɔse na amanfoɔ bi sɛ maame no ohun nsɛntwerɛfo na wɔdwane ɛna wɔse nyɛ no korɛ na wɔno abɛkyerɛm sanse wɔse sɛ wohwɛ maame no na ho fasuo ne sɛdeɛ no wɔyɛ ne nneɛma na adeɛ bi a wɔyɛ no wɔtwe nsɛntwerɛfoɔ bɛn ne paa nanso ɛkamea yɛ sɛ wɔamɛn asuo a wohunu sɛ kɔtɔ yɛ ana na mana ana ne bɔn no yɛ ana ɛwa na obetimi atra nkyɛn na watoto ayampia de ba park na so nanso ɛba na saa na wɔamoa koraa wɔkyerɛ nsɛm mu sei. The media, of course, no matter what form it was, including even the state and the private outside of the country, will find a way of mirroring the voice of those opposed to the regime. And so you would expect to see a certain level of as if the person is not friendly to the media. But if you check from those who were in the media, especially the state media and what have you, she was one of the nexus, one of the very close persons, one of the go-to person who especially gave voice to the women in broadcasting. She gave a lot of voice to many of them. Wanumpo ena namne soa e ma ne titiri pa benum ya e wonsa ntwa adwuma no mu no wo mo hwe ne susua ano sene papa baako no hwe Kristo sua no kama no saa na na tie nti se okase won pensa ntwafo asem a na wanka ne ye wei eye osoafo a wo hwe sports and recreation so na wono kro ye esan ye boem mra hye badwane onyanfo Kofi Adams idi na ewo sa briche ya abo oman Ghana no enho ye kopie mu ewo sunyan adehye ya wono mo ewo ho enso kire se wo bra wo mo te sa reho semi aha wo mo pa ma wo mo chem se ekwan ya maami bra no wote ase no osifa boa nkofo titru ene ema ewo oman mu no wo mo se maami no wo bodo wo modin pa eba no Ghana ema ye yiedie mu a wo bodo ho modin emanwosem nso se yenkasa na oba enya arehemu se ade we metumi aye ne de na say mami obone humodi etu mafo ema emudie ewo memu etimi ekonenim pa enkane kwa na ema empe amanyosem sa ne nso no enam se mami ede ne ho hye amanyosem munti ya okasa kire Ghana for ma no enam so menei se ye hwe Ghana amanyosem mu ema edimu yie pa na adehye no wo msumpa kase edi nkomo sei mami we ya we de ya de ya pa because mami we nrasha se ni tena ya bisi sabri no ya do ya wa ya maye ani nimdia we ma Ghana mai na sabri we film de ya tete ya ho ya papa we de stress ba bia ko ifa so bi esi ye man we nya ba bi pantena mami ba ya ba bi pa nya se bia me bi wa asase so ti o film a fa na kesi ye man ye no yo ba go do for we de you benya ne su bi kra ye bebre because no boa amanfo we de you nya person kuminya na nisu ye de eyede utime fight ma nipa kakra misumini nti de mekanse na mefa ne kransi de mbeka ire na kwando ejuma won se woni se de ire de na oba kudu fo me kwa bit makase we second of that chantwa anya na Ghana every say umu de no bi na anya won e first lady am adishma mani awudo ekotie ye ya adihye bi a won mo sunwan ya wo mo ne yensentrofo edi nkomo de fa maami ho afa yemfere ho sem ne mu na yenkonsem fofu mu na enoda asem bi asiye ewo Accra High Court ebra court no ekwa asetena na nyina da afa former director the National Signals Bureau yewra kwabna edubu ahene nsensem no ehu na ebra court no ekwa asetena no ana amranim ni ya wono egina mu atwatwade age yewra kwabna edubu ahene owura Samuel atachia sori gina simpie so no wakasa no was my lord asenie no kura no one more din ka application e de akwa to Supreme Court ha one more share mu kwan sa justice nyadu nyante ya wono atia asem no sa judge no ye beyina firi wakura eye nyante na ne nyina no yese wo mo se ma me no wankasa jase bias nsansam bi asem no wankasa na wo so wodie no enya no wodi e na wo bu ntanchia nam so nti enya de a wo mpese court makwan na wotena asem no so ebiem wo mo kire se ko se Supreme Court kura mpo
ade na no disem eba beto dwa no enya de asenie no e wose court me e makwan na won mo eto aso biem na ekoba no sa na sa enwo akwakwo hia sa ye bisa de enti a ama na kwakwo ba ne se ya ama nei ye wura kwabna edu bo ahen ne mena nim ni aba be gina simpie so a wakasa na principal state attorney eye esi denta na esori gina ye ya no wakasa da bi akwaba no sa no na ha dwene sansa asem wo mo kan kura no munyamfa bibia anto dwa mun justify de enti a matro application dia kwatu Supreme Court a mo hwa ni mu kwan sanya de amba makwan ma judge a wote asem no so no won mo ayi no e de free ho na asem no kwaye kona bra jeso obi e kan de sane ne sitie do mu ya no se yeru asem wo atachia wa ma ne baage so na ne mra nim fo nkaye ya won mo to so wo bi atu atene no mse eno so ne sai jeze won mo dwa won muru yom de kum sane ne sibi ko no nyade a won bete ase kura na won matena so se won mo etie biem anam so ama ekoba no sa no justice nyanta ya no etie asem no so se judge no wabɛkyerɛ sɛ sɛneɛ yɛwura sɛm watachea ɛka asɛm no ensuo bi anyinam enti wɔn mo kɔ akɔhome so no masan so aba biem na mmom ba wɔn bɛsan so aba no yɛwura dubu ahen ɛyɛ nneɛma mmienu sɛ wɔn na lɔyɛfoɔ no bɛkasa no masan so aba kɔɔto hɔ biem anaasɛ wɔn ankasa ba abɛgyinam no wakasa ɛde ama no ho enti bere a kɔɔto no ɛhome so biretiawa bi mu no masan so ba biem wo no ɛna yɛwura dubu ahen de bɛto kɔɔto no anim sɛ wɔde wɔbɛsrɛ paa na ne mmerɛ nimfoɔ no wɔn akasa nanso nyade a wɔnya wɔn wɔ kwan bi aso nam so nti wɔbɛsrɛ sɛ asɛm no kɔɔto ntu nhyɛ da na wɔgye de yie paa sɛ ɛnu sɛ kɔɔto ntu asɛm no nhyɛ da biem wo no na ne mmerɛ nimfoɔ no wɔtumi ne wɔn akasa na abotɔyɛ mu aba nam so ama kɔɔto no ahyɛ sɛ October bosom da to so aduasa wɔn bɛsan so afra asɛm no biem na wɔn ma ba bɛtena so na deɛ nti a yɛwura Samuel atachea wɔatwerɛ sɛ asɛm no wɔn mpɛsɛ judge ne bɛtena so biem wɔn dane akyire de akɔ Supreme Court no wɔn ma abɛkyerɛkyerɛ mu na adekye nna yi anansɛmtwerɛfoɔ bɔ akyire sɛ wɔn ne yɛwura Samuel atachea yɛ wɔn yɛ mmaranim ni ɛde ma yɛwura kwabena adubu ahen ɛtwetwe nkɔmɔ na wɔn bisa ne deɛ nti pɔte a nam so ma ɛnoda court hɔ na nneɛma akɔ yɛ pinson a jaza maame no na ɔka hwe a yɛwura atachea sɛ wɔn te aseɛ na ɛbrɛ wɔn nsɛmtwerɛfoɔ ɛkasa no ne nsɛm ni. We didn't see the face of the Attorney General. Other cases were being adjourned. We were waiting until all the cases were clear, giving an impression that, look, this case is what matters to the judge the most. Now, yesterday, I filed a motion for prohibition in the Supreme Court, saying that we are not comfortable that this judge will give us justice. I brought it to the attention of the judge. I also raised an issue that we should adjourn the case and abide the outcome of the application to the Supreme Court. The case is just next week in the Supreme Court. The judge is saying no, he won't grant us the adjournment and that he is ready to continue the case. As to why the judge is in an ambulance mood to continue the case and cannot wait for the Supreme Court for 1 week. I was your way, I Samuel attaching and Anikuti. Na yegusu jina court hwa. Ebra na Accra High Court no, wo mo asetena no, na Human Rights Division no, na hon so ebi jina mu den. Na ne yo ho nie. Obeka ya Office of the Special Prosecutor, and as a man for Accra kan kwasipite. Ne office e de enkrata aba montene, e ma kane o man photo sanfo kan foriata. We declare wanted. E ma wa kire say wano ankasa no wohia no amwode ne humfoni ne details nyina ebegu mantrenso na me ne wo kasa yi court no asetena omko ye enrada ne nyina de kosi say ne lawyers anase ne mena nimfo Yera Frank Davis ne wo aka nyina kire say Office of the Special Prosecutor woni ho kwan woni ho tumi so ya sa adwuma no nti no ebeya Human Rights Division in kabima wo na fe sa de no wo ye no won kwatwen san eno na nrada won ko court no omko ye no wo de motion mienu ena na akom se beya court ne betwe asensan ena sa motion no ano na wo san so kura ye ho amendment bi e wo ho nti sa amendment no wo san e de kwaka ho na eno na wamuko ye kwatwen tonto ekwatwen ye no amfoi eno nti court no ahye se watu asem no esan de ahye da foforo na ansana no court no edikan ka kire won mu ba no titru pa ne Office of the Special Prosecutor ne mra nimfo ekogina mu ena afei keneforiata wono so ne mra nimfo ekogina mu no se wo bia mfa ne argument no won hwengu paper so a chekra ena homachi na yeso wo de ko nti se ne
ahomakyin bedru nne na so ne mfa nkɔyɛ a ɛne yɛda ntoa no ase ne ma na ɛno na kɔɔto no ahyɛ wo mmienu nyinaa so obiara mfa ne deɛ nkɔ na wɔnkɔ kyerɛkyerɛ mu kama na wɔde kɔkɔwie na sɛ wɔn nyinaa gye tom saa no a na afei bere pa mu no wɔn de asɛm no asa abɛtoa so bio na kɔɔto no kyerɛ sɛ nyame yɛ adom a November yi bosom yɛtɔ so aduonu enum pɛpɛɛpɛ no wɔbɛsan akɔ na akɔto asɛm ne so na ebedu saa bere no obiara nsɛm wɔde gu nkrataa so no na kɔɔto nso nya bi akenkan no atimi agyina so de aka ne nsɛm Asoye hwɛ yɛn sase ɔbɔde abɔde ɛho nsɛm soɔ yɛ Agyeiwaa Emmanuel Kofi Amaboa wɔno ɛna da wɔn mu ano wɔn de abeto dwa sɛ 278 small scale miners wɔn mu tumi krata licenses wɔn mu agye ɛde afiri wɔn nsɛm ɛsan sɛ nhyehyɛeɛ a wɔn mu ɛkɔɔyɛ no asɛ broni bɛka sɛ wɔn mu abirichi saa contract no enti ɛnam so ama asoye yi agye ne nyinaa ɛde afiri wɔn nsɛm a mpanyinfoɔ kyerɛ sɛ wɔn mu bɛyɛ nhwehwɛmu na akɔpem sɛ nhwehwɛmu no ɛbɛba abɔnten no wɔn sɛ sɛnea nhyehyɛeɛ a wɔn mu ɛkɔɔyɛ no wɔn mu ɛyɛ adwuma no na kyerɛ sɛ wɔn de wɔn licenses no asan so ɛde ama wɔn mu a anɔpɛ yi saa nkrata yi ɛtumi ɛde aba paakosi ɛno no ɛna kasa de ma asoye yi wɔno ɛna ɔde saa nkrata yi baayɛ na ɛwɔ saa asɛm koro yi aho no yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛhwɛ sɛ nka yɛne Mawusi ama yɛ wɔno ɛyɛ director of communications ɛwɔ asoye hɔ na nka yɛno no atwetwe nkɔmmɔ ɛde afa no yɛbusan sɛ adɛ ɛba ne sɛn ɛsan sɛ bɛnyia nkyerɛkyerɛmu paa ɛde afa ho ne nti ɛbaayɛ a wɔn atumi agye license small scale miners wɔn license 278 ɛde afiri wɔn nsɛm a ɛnɛ nkɔfoɔ yi wɔn ntumi ntu fam agudie bie mu ɛsan sɛ nhyehyɛeɛ a wɔn kɔɔyɛ no wɔn ntumi ani so paakosi scandal wɔn ɛyɛ spokesperson ɛde ɛyɛ asoye yi wɔn na ne nsa hyɛ krataa ase yɛ ɛnoada ɛna wɔn ɛde baayɛ na wɔn kyerɛ sɛ sɛnɛ bi di kan ɛde to dwa no wɔn kyerɛ sɛ nhyehyɛeɛ a saa asoye yi ɛne small scale miners no ɛkɔɔyɛ no asɛ wɔn amfa nyɛ adwuma nea ɛwɔ sɛ wɔn yɛ kwan yɛ fa ɛwɔ sɛ wɔn fa so tu fam agudie no ɛne nhyehyɛeɛ wɔn nyinaa no saa nkɔfoɔ wɔn amfa nyɛ adwuma wɔn di wɔn akyi a so yɛ kyɛ sɛ wɔn di wɔn ani ato fam atwa sɛ kebia wɔn bɛ sesɛ die firi wɔn mu nanso bɛ sɛ nnɛ no ɛnya ade a wɔn atumi asesa ɛde afiri mu ɛno nam so ama wɔn agye wɔn atumi krataa no ɛde afiri wɔn nsam na ɛno akyi krampo no ɛno ada yɛ san so te sɛ sɛ asɔyɛ no de ato wɔn ho ɛso so wɔn bɛhwɛ na wɔn a wɔtu fam agudie na wɔn nkuta tumi krataa na wɔn sɛ yɛn nsuo ne yɛn nsase no wɔn bɛhwɛ no wɔbɔ wɔn ban no ɛno ada 9 months foɔ nso ɛkɔpie mu ɛwɔ ɔda ensuo no so amanebo ye fi wo ba ye ene se wo mo kodu ye no esan se wo mo wo eku a abedwoku a wo mo hwe wona otu fo magudie so e wo memu no ye yes national anti illegal mining operations wo mo kopie mu ada ensuo no so ya wo mo kodu ye no na che se enkofu bi a wo mo bo wo mo ho eso wo mo ye bambo adwumayefo tax force for ya womo akogu nsuo no so na womo gigi nkofo sika ne ade a eno so 9 months 4 ekopie mo hono mu a omo ye operations dendendem na ebusua se na medi kan eka ye no yebekwa homa no so na ye ne Mawusi ama wono director of communications ewo Ministry of Lands and Natural Resources mame wotimi nka memwa ha o yeah hello yo me ba choti me nka memwa ha yeah ni amini aten bako na yenya nkrate bia echa say Lands Ministry no agye small scale miners 278 one license me patrol enchemu ni say okay mi chia obi mi chia motie phone so nyina se mo be kai a Lands Minister Honorable Amakofi Boa osha ejuma ase no one of the things I can say obeye ene say ye be sanitize system nim mining ejuma no ye nim say illegal minings and ye ka say abeye as crown ko bi a enko na ye de strategy ba ye de approach the situation no we needed to look at license system no so right at that mining ejuma no ho kwan ye fa so ye de ye mining no ni nyina aka ho na enumu no na ye set up committee say review small scale licenses what system ni mu nyina na ye nhwe say when the kita license out the year juma why no kita license why no kita license or year juma no na ye emra no endi na enumu na committee ne dey report by say there 902 licenses be na omo irregularities ye can
Chesomokrata no indimu. And no na ye ma kwan say ye ma 2-week period. Obi a wo small scale license ya publish within ya publish wo company name no. Utumi ba be hu yen. Na irregularities e wo ho no. Wo be hu yen a. Ye nyina ya hwe. Na kwan e be fa so a ye be correcting ya correcting. Na mmom utumi anya within the period ye be revoke license no. Small scale mining license, small scale miners association ebe hu minister ebe sere America kra so on trim na yen omunya America kra no mo beye adwuma ni nyina nti ye mom up to 1 month and ye set up committee for them to do all of those things. Na emun committee mo report aba say 278 small scale mining licenses needed. Omo krata ni ndimo anti no minister ashe say yen revoke and minerals commission pemrano ne the way omo yo omo adwuma no oma publish it list no all those 278 licenses no have been revoked. Yo, mame, sisi na ma revoke 278 licenses. Shisha fufu bi wo ho, mo mre kakra. Ananse mwagene de no ano no. Bibi fufu bi enu ambe ya fa ho. Sisi ade fufu bi eni wa be ya fa ho. Se na me tre mu no. Ye ma mre. Someone be rectify. It is a one be rectify within that period no. Sisi ano se wo sa license na sa wo hia. Person would be license the year Juma day. It's all Obaapa Minerals Commission best start process no all over again. But the CID, as we speak, it has been revoked. Okay. Na mamie enu adanso yesi 9 months 4 ekopia mu ewo odansuo num ya womo akwachi nkwofuo bi ya yesusu se womo efa womo ho task force for ya womo nsuo no so sika gigye bi kra ba mu a me patcho emu nchemu no what bibisa patcho wan sena monim no 9 months jumeko bi a ya TSC honoma eye aban security agencies ya ka omo abu as one coordinated unit omo bo aye maye kon illegal mining no na debia omo ye adwuma and they get a lot of support from regional security councils no any regional ministers no in the areas na eye 23rd eye nra omo ko modansuo no so forest reserve no so na sa area ho no sa forest reserve no forest reserve bi na maybe etwemu no illegal miners komu ekote muma ya reclaim it as forest no na almost like komu bium ekoye like anomo ye juma omo tututu asase no tututu nuane ade in collaboration with Ashanti Regional Security Council no mo conduct a raid enra na omo conduct a raid no mo che illegal miners ni bi mo ye be 10 na omo che omo no ana omo wo ho na nkofo bi ba so omo share brown uniform bi omo che say omo free national security omo ba omo so mbechia ombechia 9 months for no na omo ni omo di nkita ho na omo ye say inchia ne mu no ye disappear pass ye de aye nchia no na ya say omo chop money asa ka ho ana see you inti ye chesa nkofo no suka ho ye de ya publish it ye de omo bi crowds omo name sorry omo pictures atototo ho amobi ho inti ya chi omo omo wo custody emrane ni omo so bidi yo na mamie sa wo be hwe ye Facebook iso aye hu se samrantie ya o ka omo ho asemi wo ma hyehye uniforms ya etuo ni niam ekutakuta mu a wa wo bo mo amane yi na kwa be so no mo fa so a wo mo etimi anya sa niam nyina if quite omo fa so mo de nyom uniforms ni ntuo ni de say me tell me to mention but yenim say in the past no nkofo bebre sorry omo kita weapons omo national uniforms we come on uniform omo say national security the orders from above no money in mining sites some of the illegal miners now be so it to me high sank for omo protection nti eno mo na honorable amakofibo and the president ni mo ka say yen coordinate agency security agencies no it's a never 9 months national security can ho NIB can ho police for can ho army for can ho it won't mean sorry
must say with national security 9 months for nimo because 9 months for national security for counted that it means so you people being cast me for national security wash or brown or black or green say with national security until only 9 months oh by my name site I be 9 months for and we have said say forest reserves water bodies no they are declaring security zones inti say wo nenam ho na ya nsuma o se koye bibia wo ho na ya che wo ho nom de a inde mani ne wubedi yeda se papa mawusi ama me patro de so ne de emu oden kakra nti no o de be chebe yeda se mane bopa ewie me so be dase yo adesma mani point ne kasa ye mawusi ama wono director of communications Ministry of Lands and Natural Resources nene ena yekotie afeye konsem fofomu na manso da dia sene yakwakopi wo ba hema ya wo no ye na akosua santewa wode ato garafo nyina anim wose wo man no ankasa ne nkyekere no 7 brothers nyina Ghana ban enko aso sanse ba akofo nko a ne nsantumi nso nyame ne kata nam so nti se wo man no yese ye pare nkyekere ye yie no na ye nhwase ye de esika sam ne nyina ta ebekwa ko wie wo ngomahyiemu sanse nkoda no a won mo ba no se wo munya fapem papa na ebetumi aboa ma Ghana no ankasa da achen atumi akoye diama ye we manso tontokrom all student association wa modwumadi sonko wo mkodi ye ananam so ma kwenmada wode asem wati sei ekotudwa bibia mu no ana adwuma sua kra se wan ko skuka ese adwuma na yehia no woni made kra me meda pressure adwuma na me ifra akla na se because on go fa de ma ye bibia ye bo kwa le bia nyama nyina ye bro Sakran one go school kakra ama wadwuma mie ana wa de bia ye besro wadwuma say abo ti school sample wo ya bra metu say ama waso nye de e wo school sample school de hu ya pa akwa bia mo na ni bra I was your way oba hema ya wono ewo manso da dia se na na kosua asantewa na shanen soma me se 2074 no eye du papa se wonya bi na wono no mo a ebetimi aboa pa sanse eye nananom dudo no a wo mo de tete ye no ene ade DHC ade asom na eye adwuma wontini moja no nyina eno nti obi a hepatitis B e wone so no ena C ni nyina no eyi free ho kidney infections liver infections ni nyina eyi free ho sanse ni nyina na moja no ena eko wo bi ho a wo home a na nkabone di akire utim abakuro uhia 2074 ubo wapa obota ahyehew mepacho wona aseta honhon ena bosi wani mu peja konom 2074 ana T74 na emwa esanso eye immune support ya e support immune system no kama na wa o nyarewa bi ekwowo ma je be kra wansa no eyi ni nyina e de afi wo so mepacho enya na e wo pharmacy ne herbal shops nyina mu enya mopemfo oba wa ma akoda nufo na akoda wonya mfinhia adumie no wobi akabi atemenom bi wo wo pedodo na watu aton ya na wadu ani akyerem e wo kan shi drug lane sanso na kuma sanso Ashtown Colina Keba ubenya bi ato ho 0246 073 498 and afi 0501 628 931 eno ni ye homa no a wo frɛ ya won sabe kan ye na bibia etumi aye fine me pa cho nyame adom a na na wotwe bia se wo ba ya so ye ha na ba hwɛ yen titru pa ne wonom a eye kimpin no saa no wo ba wo hu no ene ketuwa bi ne ye beja ne ha no ma hwɛ akire sanse ye nyina ye ba kanasujwa kase enum ho ni aba bedi adwuma ne nyina ewo ho eno ne ye fe no sompa obi bas no ye boss kase no a ye de niema bebree de agumu ne ye che ne ye de adwuma de ne nyina nso agumu no ye de ba ho eno ntifiti anopa 6 AM news no ede kwa kwasi hot bite anwumre de no ye be nyina wa kana sidwum na ho ne ye nyina nso adi kasubom ye ne ya toothpaste ene ne brush no na aka bom ede ba afei time herbal mixture no ye ba be che bi kama ewo ho bell beverages wo mo de wo mo anom de ne nyina ne nsuo papa no enso be ka ho ede aba na afei Twisco energy food drink ye twa ne ye che ye twa ne ye che ya be cha ne kama multiple quest for other romanti wo mo so ba abesi ye pono no ene ye dan no e betrem wo ho nyina kama e de ama ye we ya ne asentutu ne ye de aba promised of a e de Twisco energy food drink ba ye no one mo a ene de yam vita aduane papa no a e de man kwada no a wo mo nya busumi nsia e de kwa na afa ne ye mo aduane ye introduce wo mo to aduane no ye de ma wo mo na ye wona hodo ye wona mo de ho
ye wa brodi ho ene wo hwit de no nso bi ho eye afa bi ma akoda no na akoda no de ma no a ekoyie pa e de ma we no ye the 16 essential vitamins and minerals ene ye de agum wo breko a zinc iron ene calcium ewo mu a e ma nkoda no etimi nyine yie pa promasidofo ene de aba no wo de nkoda ye de aba no wo ma nyi mpanimfo no nso de yene mu onga se aduane be ye da na wo kodwam na wo aduane no obeba na aye de kama pa no a eya na de onga ne bia ka ho ya tobi ni awudi ye bia no utimi de onga edefra na bibia atumi aye fine eno ne friends e mama open hand no onga e ma aduane ye de 21st clinic ye ni wo mu nyina na eba ka ne shi no na wo aba ye hwehwemu kama e de ama ye eye ne na awotwe ye wie pe ne memene da tie ni ye ene na awotwe ne ye 31st ye wie pe ne memene da no eye 1st November 2025 21st clinic the sciatica expert ye branch ahodo e wo Ghana ha nyina ninti ye wampata ma hedie wo de ma menka ka so ade no obom kwan so wo no ha e na tanto ahwe run about e na faitema e ho so ye de no wo ho e na ba bi a wote menka 21st clinic ye branch bi oho bia no so ye kunani so ye be ma na wo ba ana we ye sabi o ajanka uni ene wo se sabi wo moja hoko kwana kwa hwe wumpum e free say ye consultation lab diagnostics and afi ye ma wunro de aka ho e wo se massage o ni nyina e free ye wi ani asam mu aduane aka ho e ma e ya amunye ntentem na monko me pa chotie ye numbers no e 0540 311311 0540 311311 e ye memenda e be na awotwe anapa no nso edikosi awia no mienu ya na adroni akyirem na wonso wanya so mfaso ne bi any every 21st day yen call time mobile center for so ye makatro say ti di ade de ebusua time o time momodi na pe binim wate na ti di ade no asie ntumfa ema so untumi ni di enu nti no so te per time mobile mixture ni bi enom wonam ya general body pains etu asie papa ye the time HH mixture ne capsules no enso abai no mbienu eya no akabom no wanom yade bia asie ebetu emanom ememensu etimi enom be ma wodun so ya wo brands na Johnson aba a time HH mixture and the capsules oba wo be siesie wa yi mfio ho no mu a ama wo kunu ani agye ho de a time HH mixture and the capsules no bo modi aboru mu herbal shop pharmacy shop bia ye wo mo afa na be bia no benye bia to anadu soup osu a friend na water frija osu ageman 0244 417 669 0244 417 669 na woni nana entwetwe enkomo ade chama ye gina no so na ya dan ya wutiawa abasisia Gets more fun with your kids with the new Pepsodent Kids toothpaste. Give their smiles protection that lasts. Grab yours today from a store near you. This advert is FDA approved. Want to mean Chenya Oba? Any pechemo? Ana dear bedachi. Nanso. Ubitimi abwana manenya pomodin free ni mofrase. Yamvita ye de milk papebi. Ni nutrivi aye. Ye nkwada ediania. Eye de na ahodia ewo mu no bo mofra pomodin. Anyo, impeni fosweni chopa. Mawobano apomodin free ni mofrase. Yamvita gumo hodo bebre. Yamvita, a delicious way to grow. FDA Agyeiwaa yinkrato yatum. Want to mean Chenya Oba? Any pechemo? Ana dear bedachi. Nanso, ubitimi abwana manenya pomodin free mofrase. Yamvita ye de milk papebi. Ni nutrivi aye. Ye nkwada ediania. Eye de na ahodia ewo mu no bo mofra pomodin. Anyo, impeni fosweni chopa. Mawobano apomodin free mofrase. Yamvita homeopathic clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutimi ye screening ema huni ye etu asia. Na eye endpoint homeopathic clinic. Anasa eye kidney, eye liver problem. Wofa baby ena ajujuo. Na the friend premature ejaculation no a. Be maybe a woni wodofo akwakwehia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ebra endpoint homeopathic clinic. Na ye moa. Emane mema mo pa wo. Eye endpoint homeopathic clinic. Wo mo demu
fua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de endpoint homeopathic clinic kuma se ubehu endpoint homeopathic clinic e wo kronoma bo hia e na akra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no hudru na obusa sa wo pe endpoint homeopathic clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathic clinic wo mu de mu fo ewra me pacho bra na me hwa de wo bag im bra aden enen so biem ei time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada anofo ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o time heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu pre 0244417669 kayo set time no time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum tontonte yennom nsane e fa adwen ne e fa adwen mpa say na nim say bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduru tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so say de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebo anipadua no e ma immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti baby a wonam bia obetimi de wade akọ samene wa anka fi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ni apomuden ko a wokɔ pharmacy ana baby to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufuo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 0246073498 FDA agi adwadie nkratoa yi atom TV Emma Aketiapa nokure Emma Aketiapa e transam no eso ne ekogina mu ewo osunu kokroko amonyokuo no mu wo mo na den krata tententen e de ba monten so na we no National Executives wo mo de ewom Regional Executives all Constituency Executive Committee wo mo nyina ka ho e na all Members of Parliament National Council of Elders wo bia age ne de yam se yenkwapi wo mo nyina na nipa na nsashan krata yese eye nipa wo hwe akire sedwem treni yewra Dankwa Smith Buti won na nsashan krata na sene mu nsem yetiawa wo mo kire se wo mo a April to me e wa amonyoko num titiri pa ne wo no mo pese wo mu kura frank ade ma amonyoko no wo mo nto abo ya wo bo no na edi kan so mo kwa mantam bia mu a mantam no mu mpanimfo ho no ya wo mo mamane ene ya number 1 afi wo mbo mamane sa no a mantam no mu office no wo mu nyini pa baako ma woni campaign no achi na no ne dwuma a okwa nyina ne se won kwa monitor na won take records enfamra amonyoko no sane ye be ya wo mo nsem kekaye ene sane ye omo ebo hya omo hye ye ba ebe yese no betimi atwere nyina ato na aba no wantimi anya ano so yetimi atwon da awere ene ye ne etoso afei wo mo campaign no mo nsem nyina no e wo so am record ne kama na wo mo de to na eno nam so ma se womo eba no womo keka womo nsam no na se bia kwa ka santwie na za atamdidie nsam a omatimi atwom de agina kwantempo no so afei ne yetwa to akra obi bia party ni beyiwu se kosi party na namu ewo te se sompa ana se bia Tarawan Media na fe obakọ na ho na akwaye Alhaji Mahmood Bawumia endorsement ana se bia Canada Japan endorsement o se ni pakro no ya betwa so
ye be yi wa firi mu kura ene amanyɔkuo no unkogina o manamu biu na afei party ne nhyehyɛ ye bia e ho se de twaso no wo mo aye ne saa e de atwaso sanse enye saa bre no a ye sa okoba party ne ho bra no e na akwa akwa campaign e de am obi bia we no wo mo kire se obi bia wo bebusuo no asotwe e ho no e so pa ya won de be ma wo na nipa ase na mdi kan ne nsa hyase ye ru adam classmate bute wono na tro ye e de ma ye se de be ya obi a so ebetimi akenkan bie na bia aye fine afi ye mfa nsem no enko yanim e wo ensem foforo mo. Dr. Stephen Amwa I am Rasha Bedwani yo won share so abato mpesa so wababo nti de atudwa se Rasha Bedwafo won mo MPP amenyoko mu a wo mo ede we teacher akwakotai Dr. Alhaji Mahmoud Bawumiechi no wo che se eye propaganda pa se behwe mu Rasha Bedwafo no beye eduasia emiensa 63 Rasha Bedwafo ya wo mo MPP amenyoko no mo na declare wo mo intention se wo mo tai Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na chi pa na woni central for di nkomo e ma ne chi mu sei flattening the very law, they undermining the very constitution. Propaganda approach. Me see her, woman no me you want to do anything. I don't know now kata. Ni power say, ni na baby clama ye video. I don't want me to. Woman, ni power sister to me be now. And when they went to Koforidia, they did the same thing. When they went to Dr. Mahmoud Bawumia's house, they did the same thing. Do you know what they do? They normally pick a few of them and only bowl to show no matter. Adishman mani pokasa ye Dr. Stephen Namwa na owie ye no oto aso chem se yira Kennedy Japan ono de enkurumdie ne be ne de resro resro Kennedy na da no resro be pie shanti ni greater Accra be win Western Kennedy be win Western no Kennedy be win Central region Kennedy be win Volta region Northern regions ni nyina kaboma minimum vote for Kennedy will be 30%. Ni bokasa ye Rasha Bedwani yo won share so Dr. Stephen Amwa afi yem fansem no kopie mu e wa amanone na ye ko Tunisia e ho ne yegina yi na we subonto bi akwakomuni e wo poso ama me ne wo ka say nipa be se aduanan wo mu nyina krana na o mato aya no mo wanse adu obra enkoda ewo mu ene nkoda nketen ne wono mo nso a akwa se wo mo kɔ akwakodidwa ebinu mo kɔ akwakoyi nsirahwe wo mu nyina e ka hono bi ne wo kire se ukopie mu ewo Mediterranean port ya ewo Madia ewo Central Tunisia no a eho na saade ekosi ya na nipa ewo mu no eye be se duoson ana mpani a ewo mu no nyina ka ho bi e ma ne ye duoson ono omogbo amane se wo mo kɔ ye no a wo mo ne nam Sub-Saharan Africa mfimfi ho no ade kro no eho na asemi si ya na wonu mu ewo mu no ebinum efri bibre mu amamu anu mani ekire Europe kwane so e na sa ohaw yi ekoba ye na afa na mpani egusu a ya omo ye mu hwemu ahwese ne ye ekoba ye a ohaw yi etimi si ye na ne nyina mu ne de ne de akire ne ebesi bi ya no ye de be matiefo awuso waso ne yegyina ne de nsam no wasie ansam ahodo ya de ba ye no de di makote no bi ayesa andisi amanyoko nde krata pieja ya ene wode ya konsem ama ayama me Agyeiwaa Rollins wanya baby ko abusua sanso na MPP amanyoko na enso de krata pie ya won mode ya konsem e de amama me Agyeiwaa Rollins ne busuafo eno na abankasie mu de krata abase free ne edikosi nyame yadom akwasi ada enfranka nyina nsinitrase na yemfa nsu sanse ye nibofo baako na atui akosua Agyeiwaa kwade boaten enemedi mene Obrempong na kwaku ampoma na afei Obaapa nana ya keche yekwei moba wasem eyobi asem apam dadamo etwaso